sɛ Abrɛnkɛse nso so no, Kwame, ɔmo nso so no ɛsɛ ɔmo ma Asante Kɔtɔkɔ mɛsi akan wɔ hɔ. Ah, supporters ne sɛ ɔmo supporters ntwe. Ne mu bi. Ne emu mu bi. bi. Ɔmo nyinaa supporters ne mu Ah, bi. emu bi sɛ ɔmo ntwe na Kɔtɔkɔ na ɛma ɔmo kɔ relegation. Mɛmɛ te nsɛm na ɛyɛ mesere. Ba Kwame, ɔdeɛ obi opinion deɛ ntumi ɛm ɛ ɔno nipa ko na aka n'asɛm. Dr Kwame kyɛn mu gye tum sɛ ɔba bɔ hɔ a, ɔmo nia no ɔmo kɔkɔto do ne mu ana. Ba Kwame, mìíràn deɛ wɔ ha o, yɛbɔ league ni wie dabe, ɔbɛkae league no yɛbɔ wie. Ghana Premier League. Ghana Premier League, ɔbɛkae. Ma me nkyɛke. Mɛ check ma me. Ma me nkyɛke. So Kwame, from that period a yɛbɔ league wie no, Kwame, na Yaw Ampofo Ankrah mo yɛ awɛ sɛ ɔmo bɛyɛ park ni so nsiesie na ɔmo yɛ awɛ. Ade na ɔmo nya awɛ, ɔmo yɛ awɛ paa. Nti from that period, Kwame, ɔmo ntumi anyɛ park ni so siesie ama time a yɛbɛ start league no mmerɛ abɛso no. Kwame, afei na yɛyɛ nsiesie wɔ park ni so. Meanwhile, you know say one of your biggest, I mean, Kwame, clients a wɔn use stadium ni Asante Kɔtɔkɔ hɔ na wɔn si akan. Kwame, Asante Kɔtɔkɔ ma NSA anaasɛ Kumasi Pabara Sports Stadium, Kwame, wɔn wɔ wɔn nyɛ sika kyɛn obiara because every year, Kwame, team wei ɛwɔ hɔ, Asante Kɔtɔkɔ hɔ si akan. Every year Asante Kɔtɔkɔ ɛwɔ hɔ si akan. Nti Kwame, Yaw Ampofo Ankrah mo, director of NSA mi bɔ a, Kwame, mo yɛ aware sɛ season yi a yɛbɛbɛ yi, definitely Asante Kɔtɔkɔ will be using the stadium to play their home games ɛwɔ Ghana Premier League ni mu. So Kwame, yɛbɔ league ni wie, from day one, Kwame, it didn't come cross to their mind sɛ ene yi Asante Kɔtɔkɔ will be using stadium no. Nti no, at least ɔn bɛ start ayɛ nsiesie no ewie from season no 24th May. May, June, July. Yeah, sɛ Kɔtɔkɔ bɔ ne last game against Swedru Oblast. Yeah, ɛwɔ a wɔn bɛ hyɛ 2-1. 24th May, yeah. Kwame, nti saa 24th May no, after that, NSA foɔ no, Yaw Ampofo Ankrah, Kwame, ɛntumi ehu sɛ Asante Kɔtɔkɔ ebe use stadium no. Nti ne yi nsiesie a ɔpɛ kyerɛ sɛ ɔmo bɛyɛ a, Kwame, ɔmo bɛtumi astart ayɛ ne ntɛm, ɛtumi atena hɔ ayɛ nhwɛ haa ama ɛnɛ yi moment a yɛwɔ mu yi a Asante Kɔtɔkɔ league ni bɛ resume no, now stadium no ɛnyɛ ready for Asante Kɔtɔkɔ to play their home games. Sɛ NSA foɔ no abɛkyerɛ saa nsɛm no mu time kɔnka mefrɛ Patient na ɛbisaa no ɛho asɛm because mekae sɛ ɔmo yɛ sɛ ɔmo wɔ ɛyɛ timing. For the Time a yɛde yɛ park ne so adwuma, ɔntumi nkɔ a sɛ ɔkɔ akɔyɛ park ne so adwuma keke o ana ɔsere. Kwame, that is why yɛn yɛaka akyire and we are poor as country for managing stadiums. Time bɛn Morocco foɔ yi a ɔmo host, I mean, yɛfrɛ no sɛ WAFCON no sɛ ɔne yɛ host no. Kuri dabi, nyɛ WAFCON yi akora meka, AFCON a ɛkɔɔ so yi deɛ, ɔmo de Senegal kɔɔ fa na ɛho nsɛnsɛm bia. Kwame, are you telling me say after ɔmo wie no, ɛyɛ time nti no ɔmo twɛn for a particular time ansa na ɔmo ayɛ ɔmo siesie pitch no so? Is that what they are telling us? Is that what they are telling us? Kwame, they shouldn't come and tell us this. They shouldn't, because we are not serious as a country. Kwame, we are not serious. Tama baba Accra Sports Stadium ɛho ba akyiw a ne yɛn ni abɛ ne yɛpɛ baabi a yɛbɛbɔ yɛ games no, ɔmo ba bɛka kyerɛ sɛ ɛyɛ time na yɛde yɛ park no. Ɔmo bɛka kyerɛ. Kwame, mibusa wɔ mo na mo ka kyerɛ mi, mibusa, ɔmo bɛka kyerɛ sɛ ɛyɛ timing, ɔmo nyina so ɛnsiesie park ne sɛdeɛ ɛbɛyɛ Ghana Black Stars yɛbɛtumi abɛyi su stadium no. Meboa na yɛ timing na ɛduru timing a wɔsɔ ɔmo siesie park ne so. Ansɛ sɛ na ɔmo te so siesie. That's not the point. Ɛyɛ dabɛn league yɛ bɛbɔ league awie, o siesie park ne so na yɛ ɛ ɛso ɛma nfa so no o nwie. Sɛ musa sɛ time yɛ bɔ league wie yɛ no, na mu nim sɛ yɛwɔ club wɔ Kumasi a wɔn bɛyi so stadium no for their home games, nti sɛ nsiesie bi wɔ so, yɛbɛtumi astart from day one. Nti wobɛka kyerɛ m sɛ time na nti mibusa sɛ Accra Sports Stadium no Na Ghana yɛpɛ baabi a mo asi akan no, ɔmo bɛka kyerɛ sɛ yɛ timing. Ɔmo gyina ɔmo nan so siesie park no meboa ɛma Ghana kwan bia so yɛbɛbɔ game no wɔ ha. Nti asɛm bɛ na ɔmo bɛka kyerɛ sɛ yɛ timing? Nti ɔmo twɛn timing bɛyi time a last season yɛnyɛ the same thing nye last season na pitch na sɛn no yɛ a ɛyi Kɔtɔkɔ ɛ ne KMA boss no, mayor mo ɛsate yɛ a ɔmo organize sɛ ɔmo ma park na ba back to life. Ɔmo bɛka kyerɛ sɛ yɛ timing. Ada na Kɔtɔkɔ kɔ Africa. Yes, ɔmo bɛka kyerɛ sɛ yɛ timing. Anyɛ ekura mo kɔ bɔ Anyɛ bɔɔl yie. Nkran. Ɔmo bɛka kyerɛ sɛ yɛ time ade na ɔmo anka sɛ yɛ timing, nti ɔmo ngyae na ɔmo ntwɛn the right time. Yɛn ní ɛna ɔmo kɔ ɛyi KNUST ɛkɔ pɛ ɛɛ ɛɛ Kɔfa maame no. Ɛbɛ asɛse park no. Kwame, they should stop those things. Then Yaw Ampofo Ankrah will come and tell us say ɛnɛ yɛn mmoa yɛn nkasa ní yɛn fi yɛ focus nka na aban mmerɛ mu na ɛnɛ ɔmo yɛnya new stadiums anaasɛ what? Ɛdi asɛm na ɔmo ka kyerɛ no, ɛdi asɛm na ɔmo ka no. Ha, Kwame, oyɛ adwuma o, bɛ adwuma no a oyɛ no, Kwame, baabi ɛtɔ sere no, we will tell you. Baabi ɛtɔ sere, we will tell you. Ne mmerɛm country sɛn na wobɛkɔ na yɛkɔfa amanfoɔ maame no mu tete park so yɛtutu nsensan? How? Ɛdeɛ nko? Nko wonya picture. Ɛnɛ wowie na wobɛka kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ yɛyɛ nti nɛ yɛnkea no ntumi kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛyɛ biara no ne yɛdeɛ ne sɛ yɛayɛ awie. Masa force na pɛ kwan a yɛbɛnya sika. Wokɔ other sectors a, sika yɛde ma wɔn, ɛma wɔn spending wɔ ɔman mu ase no, ɛnyɛ sika ketewa. All sector hɔnom, you cannot push for big money to bring our stadium back to life, and you are telling us say yɛn kasa yɛnya unnecessary criticism ne yɛn channel yɛ attention no ɛnkɔ ɛɛ ɛɛ positive dɛndɛn. Meanwhile, mo na mo yɛ mpanyinfoɔ na mo kɔ a mo bɛtumi akɔ yɛ demand no, mo kɔ a no mo akɔka nneɛma a emu wɔ ha, nsɛm ketewa bi, sika a ɛwɔ fam. You cannot go there and bargain for a huge money to come and I mean facilitate, I mean, yɛ stadiums na ma yɛ, and you will come back and tell us say we should stop, I mean, criticism. Ɛdi na ɔmo kyerɛ no, Kwame, adai stadium baako, every year yɛbɛbɔ league agye sɛ ɛho ba asɛm. One stadium, every year yɛbɛbɔ league agye sɛ ɛho ba asɛm. Kwame, adai wɔn abɛn yɛ timi? Ghana. Adai stadium baako o, Kwame, yɛbɔ league wie biara ne yɛbɛ start a, ɛho ba asɛm, ɛgye sɛ yɛto stadium sɛ ɛyɛ renovation. Adai Kumasi Baba Sports Stadium, Kwame, ɛdeɛ paa na ɛhyɛ hɔ? Ɛdeɛ paa na ɛhyɛ sports stadium hɔ a nti yɛbɔ league wɔ ha wie biara ne yɛbɛ start a, issue nko a? Adai, ɛdeɛ nko? Wonya images ni bi fa bi to so ma yɛ na images na Ha. ka no na yɛhwɛ. Ɛyɛ awerɛhosɛm. Ɛyɛ awerɛhosɛm. Ɛyɛ awerɛhosɛm paa, Kwame. Ɛha adwen, ɛha adwen. Hwɛ, yɛka sɛ yɛtoa so, hwɛ, hwɛ, yɛakɔfa amanfoɔ maame nom ne ɔmo sister so mu ase atena Ɔmo sɛ yɛ ase villa. workers, ɔmo yɛ workers a ɔmo yɛ so adwuma. Na ɔmo nyɛ amanfoɔ maame mu ase wo. Kwame, wo deɛ sɔm yɛ wɔ adeɛ a wohwɛ yi, ewiase hene fa ne mmerem. Wọ́n sɛ ɔmo yiyi nwura na ewu, ɔmo yiyi nwura no a unwanted weeds na ɛyɛ fufuo mu nti ɛna no ɔmo yi. Nti no, Kwame, saa unwanted one one a woka no, ɛno so na ɛka time a na ɔmo nyɛ ready sɛ ɔmo bɛ tutu afiri grass ne so na ɛka ho. Nicola gya ɔmo kyerɛ ɔmo kyerɛ mu no, because if they want to make pitch no time a wɔsɛ yɛ ah, nti Nicola so ka wopɛ sɛ ɔka kyerɛ mi sɛ Black Stars na ebe yi so pitch no, ɛduru moment a yɛhia pitch ni sɛ yɛde bɛ yɛ national duty a, wobɛ wo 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 deɛ ayɛ sɔso so ɔmo sɛ ɔmo abɛka kyerɛ sɛ a new time ebe siesie park no sɛ yɛnhyia yɛhia park no, Kumasi Baba Sports Stadium, ɛde ayɛ national duty, ɛde ayɛ ama Black Stars abɛbɔbɔ a, ɔmo abɛka kyerɛ sɛ a new time yɛsiesie park no, nti ɔmo twɛn moment. Nicola, saa asɛm dɛ mepɛ sɛ bɛte koraa. Ɔmo nya saa asɛm no, ɔmo te hɔ no, ɔmo di no de biara no ade, ɔmo te hɔ no, obiara yɛ nea ɔpɛ. Saa mo yɛ ɔbɛka kyerɛ sɛ yɛ criticize mo na ade a moyɛ no sɛsi apaa no, yɛnka no ntum. Join yɛ live on Facebook na ade a Zuba ɛka no, hwɛ. Ah, ade a moyɛ nka no nso ntum. bɛ abɛhwɛ bi. Yɛabɔ league awie June, wobɛka kyerɛ sɛ May. May sɛ time a yɛde bɛsiesie park no ɛnsoe. Meanwhile, Accra Sports Stadium wɔ hɔnom no, Kwame, time na Black Stars yɛn mo gyina so sɛ mo bɛyɛ stadium no, man kan kyerɛ sɛ time a mo de bɛyɛ stadium no mmerɛ nso, nti mo gya ne saa. Wei oyi nwura no, ɔde sika na wɔ hɔ saa no. Wohu wɔ de dahin fa na wobɛkɔ a, obi kora wei ɛ ɛ wei wei yɛ de langalanga na de ɛ langalanga de wɔ ɛhin fa wiase. Sika nyɛ langalanga. Ɛhin fa so Yaw Ampofo Ankrah should be demanding from the government sector kɔnɔ on demanding to get money, resources na ɔnfa nyɛ adwuma no. Yes, at the end of the day, deɛ yɛn sɛ pitch ni bɛyɛ adwuma, ɛkwan bɛfa so ayɛ deɛ, Kwame, yɛn nyɛ yɛn sɛ bɛyɛ adwuma, but Kwame, we should find a way a, Kwame, yɛbɛnya proper materials and tools a yɛde bɛyɛ adwumadie no amena kɔ so wei dabɛyi. Nka last season na KMA boss ne minister mo Ade! ɛde fertilizer. Kɔfɛ fire service fɔ mu ɛbɛ gu nsuo wɔ pitch no so saa. Ɛna ɛboa ma ɔmo de nsuo, Dr. Ade, woyɛ bɛka kyerɛ sɛ time a yɛde siesie pa, time bɛn? Ɛmɔ mmɛkasa nsɛm no kora nkyerɛ time a yɛde siesie park no. Park no, ɔmo siesie so, pitch no, ɔmo siesie so. Ɔmo nsiesie so. Pitch no, yɛ kɔ stadium ne yɛ kɔhwɛ match na ana ɔmo bɔ game, wobɛkɔ ne yɛ siesie hɔ no, wobɛkɔ stadium ne yɛ siesie hɔ asɔ ɔmo yɛ ade papa bi wɔ stadium hɔ bi na afei na ɛnneɛma akɔ akyi na ɔmo tra so, ɔmo bɛ fix. Ɔmo nya ade papa bia. Ɛdeɛ na ɔmo yɛ wɔ stadium hɔ siesie akɔ ɔmo kɔ yɛ deɛ stadium na ayɛ siesie kɔ inside ɔkɔ kɔ yɛ deɛ ɔmo ayɛ ade. Oh, Kwame, ɛmi sɛ mmerɛ no so kame ka referees deɛ no kakra bi anaa mefa nkɔkyena saa. Woyɛ sure? Okay, mefa nkɔkyena deɛ amate ɔkyena mɛkasa because, Kwame, teams ni bi bɔ ka o.